abusuafoɔ mu bi akɔ bɛbɛ so German Sika Fie so ɛna so German TV so bɔmmɔden na subscribe to channel no like video no na share sɛde bɛyɛ a adɔfo nso nso bɛka video no ne nyinaa tumi adi abom. Yes, ɛnɛ yɛ Wednesday, yɛwɔ midweek, yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for yɛ midweek ne wei yɛ midweek na board year 2018 sɛdeɛ wohu no event number 749 nso ato sanga for ha 1 2 3 na wabeto 50 na waserve 44 ɛwɔ machine owie na ato sanga 7 38 55 sanga 7 38 55 nti owie deɛ ɔsɛ yɛmfa event yi nkodi aha mehu sɛ 38 ɔbɛkantae na ɔtɛne 83 na dɛm ho free ball na 87 owie a repeat mela apɛ 83 no nti wei open event no wie a na oyi 83 87 atwa no $2. Yes, na atwa no $2 ɛwɔ so nti woba current na sei na ɔbɛyɛ no wohwɛ event number 107479 a na ɔbɛto sanga 4 no ha 1 2 3 na ɔbɛto 50 50 na ɔsɛwo double 4 machine owie a apɛ na ɔbɛto sanga 7 double 5 38 sanga 7 double 5 38 nti owie a wɔsi yɛmfa event nkɔdidi so good. Yɛnhwɛ setup wei nso ɛ ne yɛfa ngo no ɛwɔ hɔ wei nso yɛ midweek na board PM year 2023 event number 1012 nhu so ato double 373 nti 1 2 3 na ɔbɛto 65 ɛwɔ machine nti 1 2 3 4 1 2 3 na ɔbɛto 61 center box position owie na ɔbɛto sanga 7 double 5 center box na ɔde abɔ 54 nti 61 no ɛlape double 5 no ɛwɔ center box ɛna ɛde abɔ 1 2 3 ɛde abɔ 54 sanga 7 no nti owie a ɛno nso sɛ yɛmfa event nkodi so wonim sɛ so ɔbaba na ɔde lape bɔ 3 number sen a ɛyɛ a yɛnkonya hɔ koraa ɛno nso bɛyi aseɛ no wopɛ event no bia na ɔyi aseɛ mmiɛnsa no na wɔatwa agum sɛdeɛ da biara a ɛyɛ no sei ne yɛde bɛdi bag Monday last week no. Yes, nti wabɔ lape ne sen a ɛne yɛnkɔ for 3 numbers na ɛhyehyɛ aseɛ no ne yɛnkɔtwa mu ɛwɔ hɔ nti ɛma worɛ mfi twabidi na bɛto nti woba current na sei nso na ɔbɛyɛ no nti wobɛhwɛ event number 1077 no wato 7333 nti 7333 1 2 3 na ɔbɛto 65 ɛwɔ machine 65 nti 1 2 3 na ɔbɛto 61 center box position owie yɛ apɛ na ɔbɛto sanga 7 double 5 54 sanga 7 double 5 54 close ɛwɔ hɔ no nti owie a ɔsɛ yɛmfa event nkodi. Yes, nti yɛnya no sɛn deɛ a na ɛne ɛwɔ sɛ yɛka 2 event no bom yɛka so ani a sɛ ne ɛba abɛnya. Yes, sɛ ne ɛba abɛnya ne yɛyi best 5 22 79 81 83 87 ne yɛyi best 3 yɛbɛkɔ for 22 79 81 best 3 ne akɔ for 22 79 $2 ɛma worɛ mfi sɛ ɔbɛtry 83 87 no saa setup yi a 87 repeat bɛla apɛ 83 no. Yes, try 83 87 no $2 ɛwɔ hɔ. Yes, nti na kyɛ sɛ sɛn ɛne ɛbɛnya for yɛ midweek game no sɛn ɛne ɛbɛnya no. Yes, na atiefoɔ me bɔ nkaeɛ sɛ wa o requested for Ulaki machine biara no ayɛ ready nti nyamboa wɔkyena which is Thursday ɛbɛyɛ distribution no nti ɛyɛ na amate wo nka ɛna round machine no nso ebi wɔ hɔ round machine no ebi wɔ hɔ. Yes, bebree ɛwɔ hɔ na menkyerɛ wo kakra ɛwɔ ha machines no ayɛ ready ɛwɔ ha. Yes, machines na ayɛ ready ɛyɛ round machine no say ɛna tie nti
wow pay run machine no mo am requested for said they make we like machine no and also I ready we nso ye run machine no nti ma san kan de ne fa ye adwuma ne nya mfa so se ibutu yes ni use ye easier network and so a network ba ti baby a wodi a wodi ene bi use nti ma san kan de yes nti se sa na ti nti wo pe machine dia ha ho machine bebre na wa ha no ha ho nkutua sika wo ba bia ye nya sika eno ase oba request na ye dia bro na so watimi de aye adwuma yes na se se de tie no na men kan ho ma yakwatenti ahode wo bye bye